Obi tumi ne kunu tena more than more than 50 years. Hwɛ de ɔmo anyina do yi, ɔmo gya ayɛ dɛ yi, ɛnyɛ ne dea. Obi abɛkɔ ama ne ho akɔto no asɛ ofiri Kumase ba Nkran, ebi kwan no so nyɛ bɛpa afa Kofo Dua, nyɛ wɔn nsa nka afa ne mu kwan no nyɛ. Nti no ana ɔkɔfa adrare asa bɛsi kwan no mu. Kyade bi ekuta biara no, wunu sɛ dakye na ebɛkuta wo. Obi akɔ sukuu akɔsua engineer, ɛnɛ ɛnɛ wɔtɔn adeɛ wɔ fos ɛsɛ wunu sɛ engineer akɔ sukuu deɛ nkɛlɛ adwuma no bɛsa wuni wɔ kyerɛ asɛm. Ti no de nyɛ mpɛrɛrɛ abɛhyɛ wɔn nsa nti so mu yie de kuta ɔnyɛ no ɛnyɛ na yɛ daakye de ɔbɛyɛ. Nti bɛyi so mu yie, woyɛ Nyame tumi de kyɛw tu nya bɛma ne te ɔba ne te na ɔdɔ ɔba na Awurade ɔba yɛ dɛ medɔ no. Awurade, mesrɛ, fa no ma me. Awurade, bɛma de medɔ no, fa no ma me. Ɔmfa no mu a ɛyɛ ahobrɛaseɛ kɔsɛ wo deɛ ɔnhwɛ ne Nyame tumi gye ma nipa foforɔ ana nyɛ wo deɛ ɔhwɛ ne Nyame tumi de kyɛw. Nti nyɛ fɔ sɛ celebrity bi awale ɛnnɛ, ɔne ne ntasena nkɔ awieɛ. Nobody knows tomorrow except only God. Tade apɛ no, yɛbɔ ho mpa, yɛ protect no. Awurade me ɔkorɔkorɔ te wase, ɛnyɛ piepie, ɛnyɛ afikobɔ, ɛnyɛ namfosɛm. Obi adɔ ne yere ahɔn de ta ne yɛ wɔte sika yɛ ne ho adeɛ na onim sɛ ɔware ma wɔn yi abɛgu nkɔ bɛware no. Dabi, nipa namfo na ma ɔtan ba awadeɛ mu. Obi ntɔ nsa fa nhyɛ ne busuafo nti wowale wie a, nwale yɛ no wagodie nko ɔware no, agodie no different. Nwale yɛ social media ɛwɔ ha, osi kasa fa wɔ ɔware no te so kɔsi yɛ nyini kyɛn ka ne deɛ. Me nua ma ne bi mɛma mi yɛ no, ɛnyɛ nnɛ o, the next 10 years na wɔte sɛ yi wodi wɔn ho fɛ akyi a, we change. Hwɛ ɔmaame anim, hwɛ ɔpapa anim, ɔne n'anim na wɔte sɛ waa gye na wɔyɛ dadakyɛ ɛmɛ siesie o. Te nnɛ ɛnua na maa ne mɛma pii so mpa adwuma yɛ, cause ɔbɛyɛ adwuma no bɔsɔm atwa na ka bi a 5 million no, 3 million no, the whole month ɔmpɛ. Onu sɛ ɔyɛ ɔbaa anya bi a nnɛ ɔfa mpra hɔ a ɛnyɛ bi a 500,000 nkosi daba yi foforɔ. Nti wɔ daa ebi ne na ho ɔfɛ na ɛma thousand fa 2,000, the next 10 years na ate sɛ yi foforɔ so ayi ne ti yɛ ma hɔ biem. Emu ɔbaa bi so nyansa ne dwuma kɔ sukuu, ɔde kɔ sukuu abɛnya abaa adwuma ayɛ ɛtɔ ka bɔsome tikya ni bi ɔnda so bi tɔ si fie kò sɛ bɔsome bi a ɛma na 5 million bi tati 1 million tɔ sa 10 years kan bi tɔ ɛdɛ si fie mɛ wɔn a yɛ ntua ka bɔsome de na abɛyɛ. Nti ɔbaa so nyansa ne dwuma daakye wale a na ɔhɔ de mpo tete a sɛdeɛ wɔnyɛ mmɔbɔ anyɛ saa na wawo ma mmienu mmiɛnsa bɛrima gya o gye adwuma na wokɔ yɛ ahwɛ nkwadaa no. Afei ne mma nsa mfata baabi ne kɔ sɛ wokɔ no hɔ na ayɛ de ɛna abɛkɔ yɛ ɛgya nyina to ɛyɛ ahwɛ yie.